ni ama mini no asem na ama o mini ni mu no ene de he because yetia ne say wadi awu asem no de ko wie wadi awu di Ghana mrane no obedi ni se ne wadi awu pepe se waje wo boy se obi a wodi watem emu bia ni ho a e kire se okunua je ne nkofri ni nsem na mabunu na ya ba no ye nhua de na ye nya hwe hu no ma bebre because ade we awa ye no wona ankasa wa console life so I had a pan hwe na na afasa yi no to so ma me hwe ne pan ne pan ye we no even na am TikTok no so no say ai nkrofo me hwe na wo munya yi hwe ne pan unyini nko ba bia Akwasi Ajiman o say oh my goodness amunti afutu just Scott Ochre so poku fancy say we are the law must work Aleku Kelvin Fidelis o say someone should place us for Anjua at the police station sasa Solomon Okwa Dark World Youth of No Control and Ignatius Yanko was a very sad story sure ebeya ono so no hu se beya be me masem ya but at this point say me masem say ye ding apaso no so bi de ade wo kon hu se ya say don the probability say obewu ntem no e wo high because baby a ode ade ne wo ye no ebe nwunu mo ja be nwunu madwa e bad and bad na just we mini pa say wo peso okun na nyina opemone adi na na mo apaso hye ho wabo ho dada ntino nipa no o twen se do ba be ka ho no wo de be pra no and it's very sad Baden ba or see the show is loud and clear war Baden back in tea house very sad somewhat dramani they ono no they or train apaso no ono wo 20 years na we na de we free mu no e wo 18 years ya me hu ye mobo na hu mabuni mobo hu ye mobo ko be Facebook ne pan bi o de nam Facebook ni so a e bufu de he do kire no na chi kire me ma he do kire enumunyam ne achinyam na wanya no oh ni fu say that say obi no de kire kitwa bi no wo no e no de chenju e kire no kra de kitwa wiye na uri ko wiye wo yi ho no mo a wa pie de be TikTok real Rabana Maria I'll say her intention was to kill her but I am sure she has regretted now but it's too late is it apa ho Salifu Zakaria good morning Sir John me show Fredum kwangoma asem na ya on Sir John I told them na asem sina ye patawa ajigu kunkren afi na ojina ho na o say ye mitie anka mitie ya wan hwe America krantim nsom mitie anka je sana me penani ma hwe penani mo odeda e sales o me penani ma kran abo te say de ukuta nipa nkwa de Sir John ukuta porter na say na kwada ye kacho ade awo ye hwe ni ye hwe o hwe na wodidi etofom kran no I was say nyi before say ubehu say ade na wa ye no ye bu ye yi no na bia ya so mo awie ti ubegina ho ahwe ade ni din abo ezi awie onina no e bia na minim so awo de a so onwo ya na nyame mfafie na no asemti wo kodamu a ube pieze no twabra wo utsa e kwampo so kwa bia na ntumi mpie bi so very young girl anyway so life one mess so life sad no pay but we for mabunu no muntum ho Sir John mabunu no
ɔmo ma yɛnya hwɛ yie wɔ nneɛma a ɛtete saa no sɛ abufuo ba koraa no a bɔ mmɔden ne so sɛ abufuo no because wanhwɛ yi a the implication the outcome of abufuo no aba no wanhwɛ baabi a de wobɛkɔ akɔduru no wobɛnu ho no na afei nea wayɛ no na asi to bi wonam na mmeranteɛ akakabensɛm yɛ ka mentie na wayɛ twentan afei biribi bɛsi no na afei na w'ani aba ho so sɛ ade a meyɛ yi ade a mayɛ yi saa madi sɛbi madi nkwasiasɛm saa tam no nso na ayɛ too late wogye wo ho anyɛ na wankasa wasɛe wo life so wasɛe wo life wodiwe a wogyina hɔ wonnuru baabi a 20 deɛ nka wonnuru baabi a but nka wonim deɛ wobɛnya wɔ w'anim but ɛnɛ yi wote deɛ justice bafo money kan no ɔsɛ ata yi na ata yi wɔhwɛ no a ɔkɔba ntɛm a ɔba bɛtu no so sa tioma no mfie no aduasa aduɔson ɔsɛ ɔma no aduasa nka ebi anka ɔbɛba ntɛm na nnura na menya time to look at ata yi nnura mekɔhwɛ ne interview bi ɛduru bɛbɔ se almost ne sentence ne 160 years ɛna the guy no the crime na yi ne yɛm sɛ crime something ɔkɔ busa ne sɛ ata yi wa crime watch yes ɛna obusa ne sɛ 160 years no ɔno ara no ɔso busa sɛ bɔne a wadi no sign ohu no ɔsɛ bɔne deɛ wɔdi bi papapapapapa robbery nso ɔyie bi papapapapapa na ɔno ara wɔhwɛ bɔne a wadi no a ɛne ne sentence no nti obiara hɛ ne sentence obɛhu bɔne a wadi but owie no ɔsɛ ɛsi ankasa deɛ wafa nyame nti ɛnora because of the nkɔmmɔ ɛkɔɔ so between the appointment committee ne justice bafo money nti meyɛ nam sɛ na menkɔnkɔhwɛ ata yi na hwɛ ɔse ma sa that was it 98 hɔ baabi na wɔyɛ fitani na ne master nso so nhyɛ daa nyɛ obi a that's why serious saa na ogya yɛ kɔtwi taxi na ɔde taxi no kɔnya accident taxi no yɛ obi dia nti ɔpɛ ɔte fie na ɔpɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛnya sika na at least ɔbɛtumi atɔ taxi no bi koraa no a watɔ bi na ɔde ayɛ adwuma ɛna obi bɛka kyɛn so aberanteɛ bi yɛfrɛ no ɛdi wɔso ɔpɛ driver na ɛho a ɔhwɛ wayɛ ɔso na ɔtwi tanka ɔtwi taxi nti wɔn kɔɔ yɛ afei ɔkɔhu no a ɔsɛ mpɛ sɛ ɔdrive me private car ma me adwuma a ɔmɔde yɛ no onim nti ɔsɛ first time ɔtu car no ɔm de kɔyɛ robbery ɔbaeɛ ne sika sɛ tie ni na ɔsɛ adeɛ yi mu ɔdɛ ɛne ɛho sɔre a bank ɔmo sɔre aha kyɛ sɛ wɔso wɔkeka boot car no wogya hɔ bɛba ne wɔma bie boot no tuo afei duru baabi ɔsɛ ɔmo kɔ one robbery bi na ɔmo kɔnya tuo initially no ɔmo nyusu tuo na ɔmo de ɔmo hwehwim na ɔnya tuo ne tuo no nso so ɔmo hyɛ aseɛ na ɔmo kɔ operation ba ɔmo te tuo sika ɔmo te ka sika ɔmo te we sika ne mfa so no makyɛ nti wobɛkɔ aba no sika a wobɛnya no tuo wura agye ne deɛ ka wura agye ne deɛ ɛna somewhere 2005 so kɔ mu kɔ robbery bi a na no ɔden na ne pictures start kɔ abɔnten ɛna odwane kɔhyɛ ne sister hɔ nti ɔsɛ ɔne ne sister ba ne nya akasakasa na ɔhwee n'asom ɛna ne sister ba no sɛ ɛhyɛ ne mu na ɔkɔbɔ polisi amaneɛ ɔhɔ awia wasi nneɛma a wɔhata ho yɛ sɛ polisifoɔ ni ata yi ɔse ata yi na ɔka kyɛm sɛ ɔne ata yi ɛna afei wɔmde ɛsɔ ne mu sɛ ɛwa ɔsɛ ɔmo kyee na nom sɛ wieɛ naba ka ɔno ahwɛ bɔne a wadi owie na ɔse that time no na bible kora wɔn so obi mu daba sɛ deɛ okuram ka nyame asɛm ɔse nyame adom sɛ ɔkɔ pentecost nti sɛ ɔyɛ nyame dwuma wɔ hɔ but
nsema nti atai dia no nam dia betwim kakra bi say de be ya ja nkomo no so be ya we but the issue is that mabunu no amunya hwi se John ade bi a wo ye bia no o say duru bi o hwe no say me kuru ana ye ma because o say police for be ba na chi no wo tamale ono a wogi tum so okogigi nro just that was say nkrofo se no yira no se no nyira no is smart nti police be ba no be bia adwen so ho no ni ho but no nyira nti ofa ha no apie ha ofa ha no apie ha ade na ema police for chi no o se na nye robbery nti ono hu se eye ne kapa ema even though no mo hwehwe no ose time hu se police for edi na chipa no ye omo chi abrantie bia na abrantie no ye obi a wonim wo no atai ni ba bi okobia enema wo mo eso ni mu a ne sister ba ni di obi atem no ka chenze no no cry ose sister no ba no cry no that time no sister no ba no chen no but oyo ba nti no si mu ma no so nya de oye no hwana ne nanam hwa ya ode akoye case am ya ba china wi akidikidi we say timabunu mu hwam ho yie na ade ba ko antwi yen ye champion ne aye sa kill net no a mabunu no bi nso so ede ese nkrofo no na me be video bi a kirew obeka ya na no it was last week ene ye ne Iyokofo di nkomo